Ne kɔrɔkɔ ɛɛ ɔbɔ ghost a baabi a yi adubiase kakra ho. Wei nyinaa ne ɛɛ ɛ makɔ akɔ bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ. Na biribi ayɛ fine. Ɛɛ nyame adom biribi abɔkɔ. Asa wɔ spirit wɔ fam paa adɛn. Ah, spirit ni fam nti a megye di awie na ayɛ mmerɛ. Oh, okay. Ɛne anwummerɛ yɛba hɔ a ɛnyɛ bɔne. Ɛɛ Ghana football ho nkɔmmɔ na yɛpɛ sɛ yɛdi kakra. Makwakwa, so far sɛn na football a yɛbɔ ɔman mu wohu no from the Black Stars to a league a yɛbɔ to players ne ade no sɛn na Makwakwa wohu no? Ɛɛ first of all no deɛ ɛda wase sɛ wafrɛ na me ne mo twetwe nkɔmmɔ anwummerɛ yi ɛwɔ Manhyia. I think sɛ Ɔpemsoɔ Radio anaa? Ae, Ɔpemsoɔ Radio. Yeah. Mm. Deɛ mɛtumi aka ne sɛ football no deɛ ɛwɔ hɔ any time biara. So ho. Ɛhɛn. Me ara me nipa a wɔ hɔ Nico number three onim deɛ ɛwɔ football mu. Ɛwɔ wiase nyinaa ansa koraa na Ghana so so. Yɛso yɛsi yɛbɔ football. So ate aseɛ. Football no deɛ nneɛma bebree na ɛwɔ mu. Ghana ball nso so yɛgu so a yɛso yɛdi akyire a yɛhwɛ deɛ ɛkɔ. Yɛ wɔ ha yɛ yɛ monitor Ghana football. Na wobɛka sɛ time a na mobɔ bɔɔl no ɛne ɛnɛ yi yɛhu sɛ changes bebree aba mu. Wote akyire na wohwɛ a wohu sɛ ah makɔɛkɔ paa me na ɛnɛ yi nka meda so gyina mu bɔ a nka deɛ boys yi yɛ nka mɛbɔ aboro. Ah, sɛ generation generation ɛsɛ obi a wotia ɛsɛ na wowɔ hɔ na yɛ obi na ɛwɔ hɔ ɛna ɔkɔ baabi ɛna wo so waba hɔ wate aseɛ mm. Nti no abrabɔ no yɛ saa na ɛteɛ adeɛ no deɛ wonim yɛ na sɛ obi so so wɔba abɛsua no wɔansua ne yie no wɔyɛ a na wɔnyɛ ne yie a te sɛ deɛ wokaeɛ no wobɛka ei first no nka makɔkɔ gyina mu a wɔyɛ sei wɔyɛ sei ɛno deɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ so ate aseɛ nti no sɛ obi ɛyɛ na deɛ Nyankopɔn de kyɛɛ no no wohu a wohu ɛna yɛwɔ deɛ ɔno nso so ɔno nso ba bɛsua afiri obi hɔ nti ɛno nso no ɛyɛ difference yɛ dɛn ɛwɔ mu obi wɔ hɔ onim adeɛ dada ɔno wankɔ sukuu koraa no a wode pepa no bɛto obi twa obi nso so bɛkɔ akɔtena hɔ akɔ studies a mo maame abɔ kaa nso no yɛde ne kɔto mu a so ɔtwerɛ a ɔntumi ntwa wate aseɛ deɛ ɔnkɔ sukuu ba abɛtwa ayɛ dɛn akyɛ nti adwuma no deɛ saa na ɛteɛ ebi nim ɛkyɛn bi but woyere wo ho na wonya confidence sɛ wobɛsua ɛɛ niko a wobɛtumi atra niko nti football no deɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ generation generation I think sɛ yɛhwɛ biara a na agya wɔn nso mmerɛ na aso a wɔn te abadwa no sɛ wɔn nso yɛ de wɔn di agorɔ nti no ɛyɛ saa na ɛteɛ times changes. Makɔ akɔ yɛn hwɛ mo league time a na mo bɔ league no ɛne nnɛ yi ɛɛ wohu ne sɛ mo deɛ na mo bɔ no na ɛwɔ soro kyɛn ɛnnɛ yi deɛ a yɛbɔ yi. Ɛɛ deɛ ɛbɛtumi aka ne sɛ sɛ ɔsɛ ebi ba kyɛ deɛ meka yɛ na yɛnso yɛbɛsua bi woyere ho sɛ wobɛsua adeɛ a wobɛhu so sisi a no boys na ɔmaba no internet na adɔɔso ɛna mekɔtɔ iPhone mekɔtɔ wei phone wei nti na ama sɛbisɛbi ɔwɔ ne team ketewa bi na ɔyɛɛ ne ho bɔ na kɔtɔkɔ bɛfɛ ne ba a, ɛna team ayɛ ne dɛ. Ɔgye ebi a 3 million, 4 million. Ɔba kɔtɔkɔ ɛma no 5,000. Wawie. Saa na ɛhyɛ ne tirim. Nti no ɔbɛbɔ koraa na amfa koraa ohun sɛ kɔtɔkɔ na na ɔpɛ bi abɔ no agya. Nyame aboa no ama no ayɛ dɛn aba abɛwura mu nti no sɛ ɔbɛbɔ kɔtɔkɔ no one month koraa ne ɛpam no a, ne din aba history book mu sɛ ɔno nso so ɛyɛ yi a wei mebɛbɔɔ kɔtɔkɔ ne bi nti ɛma phone so ne ne nneɛma nketenkete bi wɔ hɔ a ama boys no mehwɛ bɔɔl no a sometimes na ɔmo nyɛ serious wate ase nti na ɔnya bɛdu kɔtɔkɔ ne ha ase a onim sɛ ɔdu Real Madrid ne Barcelona nti no ne secret training ɛsɛ nka ɔyɛ no ɔnyɛ yɛso yɛ deɛ no deɛ yɛyɛ train ne 24 hours before sɛ adeɛ bɛkye no koraa wobɛyɛ train anadwo nti wobɛyɛ train 8 o'clock no koraa na wasɔre bɛyɛ 5 na wasa akɔ bɔ bepɔ no bɛyɛ 40 minutes, 30 minutes na wasa bɛbɛ ansa na yɛakɔ park so nti na obi nte ase a ei aberante wei deɛ baabi a ɔbɔ bɔ a ɔhyɛ gu ɛyɛ aduro ɛna ɔde bɔ nso na ɛyɛ training stamina no wɔ hɔ a wobɛgyina park no a time a yɛabɔ one hour awie no afei na wowɔ akɔyɛ training bɛyɛ 2 hours no ɛno na ɛbɛhyɛ wɔ park nso ama yɛahu sɛ Asemasi Makwekwe anaa Francis Akwafo ɔyɛ fake afei na ɔbɛhyɛ ne skills ɛwɔ pitch no so so ate aseɛ but ɛnɛ ɛna ɛmafo yɛ ɔmo aba yi young boys yi no training no koraa ɔmo mpɛ. Hands-free hyehyɛ wɔn aso na phone so kurakura na wɔn tete kaa mu. Wɔn nna ntɛm. Nti ɛkɔba saa no a, wobɛgyina park no so a wabrɛ. Deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ boa team no a team no bɛfaa no no, ɔnyɛ. Ɛna ama nnoɔma ɛkɔ fam by this time Ghana football no ama footballers no yɛhu performance no yie. Makwakwa, wobɔ kɔtɔkɔ no bɔɔ no yie ma ɛduru baabi koraa no, eh, wo nickname a na kɔtɔkɔ supporters de frɛ wo ne ɛtɔ w'akyi a, ɛno no wɔn kaa no wagye so sɛn? Atena akasa. Okay, nti ɛtɔ w'akyi a. Na atena akasa. Ɛdɛn na na Makwɛkwɛ woyɛ yɛ ne yie a ɛma kɔtɔkɔ supporters ani bɛgye wo ho ɛnɛ yi? Wone sɛ players a ɛwɔ hɔ yi, yɛkɔfa wei ba 2, 3 seasons na ɔbɔ na ɔkɔ, one season supporters pam ɛse yɛ mpam no. Ɛdɛn na na woyɛ ɛyɛ ne yie a ɛnɛ wohu ne sɛ ɔmo a ɔmo wɔ hɔ nnɛ yi, ɛnyɛ kɔtɔkɔ nko a, Hearts ɛne teams a aka no, ɔ players no nyɛ ne yie? Ɛɛ na mekaa no sɛ ɛno no yɛ personal training a wobɛyere wo ho no. So ate aseɛ? Abrabɔ no yɛbɔ kɔ anim. Ɛna mpanimfoɔ sɛ sɛbi koraa ɛpo koraa nsuo tɔ gu mu. Wahu? Ahaa, Doctor Kwaku Team, yɛ papa mo ne Kwame Despite mu no. Sɛ still a wɔn pɛ sika. Nka wɔn ɛhɛn, nka wɔn adwuma yi wɔn te fie nso still a no wɔn follow ɛhwɛ deɛ ɛyɛ dɛn ɛkɔ so. Nti no wobɛbɔ bɔɔl no na sɛ wabɛduru Kɔtɔkɔ anaa Hearts of Oak anaa Gold Stars anaa Gold Face na sɛ wose wawie a, I think sɛ sika no deɛ wodi ara ɛbɛsa. Wate aseɛ? But more no a wopɛ bi ka ho no so na ɛboa wo daakye sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de ayɛ biribi abɛhwɛ abusua ayɛ dɛn ɛwɔ fie. So nti ɛno na mekaa no, boys no ɛsɛ sɛ ɔmo ɛma ɔmo home so. Ɛfiri sɛ kɔtɔkɔ gyesi a kɛse bɛhyɛ anaa Hearts of Oak gyesi no, ɛnyɛ easy sɛ nnipa a ɛwɔ Ghana ha nyinaa ebi abɛbɔ deɛ ɛkyɛn sɛ o, nso wɔanya kɔtɔkɔ gyesi no bi anhyɛ. So ate aseɛ? Ɛhɛn, mekae sɛ mmerɛ bi Bafo gyae, ɔse ɛden a kɔtɔkɔ no ɔbɛbɔ bi. Ɔba na ɔbɛbɔ one month koraa na so ɔkɔtena fie koraa no a, team no da n'akoma so sɛ ɛsɛ ɔhyɛ jersey no bi. Nso ɔbɛbɔ ma yɛne no nyinaa yɛ dɛn? Ɛbɔe. Rahim Ayew, ɔno nso so kaa the same thing. So ate aseɛ? Nti football no no, ɛyɛ sɛ wo player no a wode asi w'ani so sɛ wobɛbɔ bɔɔl no, Asanteman jersey no, ɛnyɛ easy sɛ yɛto gu a wobɛfa o. So ate aseɛ? But sɛbi sɛbi o, ɛnɛ no, obiara tam ne player biara na ɔde ne ba kɔtɔkɔ. Kɔtɔkɔ so nka ɛnte saa. So ate aseɛ? Ɛhɛn, yɛyi best team, best team, best team, best team player. Ne yɛyɛ tam a yɛhwɛ bi no, best team, best team players no na wɔayiyi wɔn na wɔn de abɛfam abɛka kɔtɔkɔ players na wɔn wɔ hɔ no. Nti no Africa no na nneɛma yɛ dɛn? Ɛrekɔ anim, Hearts of Oak the same thing. But nneɛma no ɛno esei no, sɛbi sɛbi obi wɔ division 2, division 1 na wɔbɛyɛ antics kakra bi a donko tournament anaasɛ tournament bi kakra bi a nso wobɛtumi abɔ kɔtɔkɔ na mo ara presenters yi a mo regye ho na akɔfa no aba. Akɔfa no ba a, ɔbɛbɔ baako mmienu a ankɔ yie a na mo ama saa aka sɛ wosua nti no yɛma no berɛ kakra. Ɔbɔ baako mmienu mmiɛnsa na sɛ ankɔ yie a afei nso wo akora no Na makɔ yi, asɛm a woka yi, sɛ mo time na yɛfa team teams no best players ɔmo nim bɔ, yɛhu kɔtɔkɔ a ɛkɔfa ayiyiyi players no bi a ɔmo nim bɔ. Example ɛyɛ player baako a na yɛfrɛ no Baba Mahama. Ɔwɔ Techiman City, bɔɔl no ɔno na na ɛbɔ no nyinaa. But ɔbaa kɔtɔkɔ no, na ɔntumi mmɔ. Yɛn nyinaa yɛhu yɛ. Ɛna mekyerɛ sɛ Kotoko team no spirit no so wate aseɛ nti wo player no a woba no wo spirit no wɔ fam a wate aseɛ wobɔ first match na supporter yɛ wo hey na wo spirit no wantumi ambuilde wo confidence a na ɛfa wo a ɛno ano no hmm Asante Kotoko jersey no wotumi fa nhyɛ mmɔ bɔɔl sɛdeɛ ɔyɛ dɛn wopɛ so ate aseɛ ahaa nti no sometimes no ebi nso wɔ hɔ a sɛdeɛ mekaa sɛ sika no onya bɛhu sika no a na ne tirim ayɛ dɛn ayɛ ne dɛ ahaa nti ɛkɔba saa no a ɔbɛbɔ 2 months koraa na sɛ yɛpam no koraa no a wabɛhyɛ kotoko jersey no bi so ate aseɛ wagye ne sika nti wopam no na ɔkɔ koraa no a ɔno ɔnyɛ dɛn ɔnte obi ayɛ dɛn case. Ɛna sometimes no nso so no ɛyɛ sɛ Kumasi boys no so bɔ team no wate aseɛ Kumasi boys no ɛbɔ team no bi more ɛno bɛboa outside outside no fine yɛn nyinaa yɛ Ghanafoɔ alright but Kumasi foɔ boys no so bɛka team no ho ɛni ɛden na ɛwɔ hɔ dada from coast coast no na agu but still a na Kumasi boys ani ɛden nti wɔn nso bɛka team no ho ɔno nso ofiri aso ase na ɛba o wate ase obi fi so aboabo obi fi tafo ankorɔ no so ame maagye maaku brɛman etu onim sɛ supporters wɔ maagye a wɔn yɛ dɛ wɔn bɛ taa n'akyi wate ase ɛhɛn nti obegyina park no so a wɔammɔ ne yie a wɔn a na wɔn sa akɔ a wɔn bɛsa ahuro wate ase nti ɔbɛyere ne ho. Nti no Asante mma Kumasefoɔ boys no soso no, ɔmo mpɛke ɔmo bi na ɔmo nso mmɛka Asante Kɔtɔkɔ no ne nnoɔma nyɛ den ntu pɔn. Mepaakyɛw mebusa wo asɛm o. Metie o. Kɔtɔkɔ, sesie a Kɔtɔkɔ wɔ hɔ yi, Kumasi boys sɛn na ɛwɔ mu? Kumasi boys ɛm sɛ Awuche ɛna Baba Mahama ayi Baba Yaya ɛna ɛm sɛ ɔmo yɛ Kumasi boys a ɔmo wɔ team nim. Aha, nti sɛ ɔkɔ Tamale a, ɔmo abɛsi sɛ Kumasi boys akogu team na ati ɛnyɛ adwuma. Ɔmo kuromfoɔ no dɔɔso nti ɔmo kasa ɔmo yɛ dɛn? Ɔmo tie. Animguaseɛ no so ba a, ɛba ma yɛn nyinaa yɛwɔ kurom no nti ɔmo bɛhyɛ ɔmo sapɔ mu den na ɔmo ayɛ dɛn? Ɔmo ayere ɔmo ho. But but Makwakwe yi sɛdeɛ woka yi here is the case yɛde Kumasefoɔ no nso bɛwura mu a bɔɔl no ɔmo ntumi mmɔ nti ɛba no saa nso a. Players sɛn na aba Kɔtɔkɔ a ɔmo ntumi mmɔ? Hey, wobɔ bi mie nkyɛn. Na sɛ awokyɛ yi afei na nneɛma ɛfa ma no o Elvis Kyebafo afei na nneɛma ɛpeke ma no. Elvis Kyebafo ɔyɛ Kumasi guy. Ɔyɛ Kumasi ba eh, boy Amokom na na ɔte. Ɛhɛn, so ɔyɛ young boy. Ɔnyini biara saa deɛ. Ɛhɛn, nti football no yɛ supporters no so ka ho na meka no sɛ wobɛbɔ first match na ankɔ yie na sɛ wɔn yɛ ohee na ama ne fa wo deɛ a wo spirit ne kɔ fam a wate aseɛ. Yɛ bi sei ne yɛ yɛbɛbɔ ato akɔne ne yɛasan apagya yɛn nsa ne yɛagye yɛ fans yɛ confidence ne wɔ soro wate aseɛ yɛ yɛ a na yɛbɛsan abɔ ahyɛ. But sɛ makwakwa bi a na wo at that time no maturity level no wɔ soro o by Oh ɛnɛ dabi yi. dabi yɛn nyinaa yɛ startee sɛ yɛ a na yɛde startee from Berekum Arsenal Kotoko under 20 ne na yɛde bɔɔ hɔ ara bɛsen kɔ Berekum Arsenal Obuasi na yɛde ba nti yɛ Kumasi yɛ ani ɛden no Dabanka na ɛtete yɛ Sahara Tafo nti aniɛden no wɔ hɔ dada wate aseɛ nti wobɛgyina park no so a ɛyɛ dɛn ara wo na wosɛe na wɔbɛdi w'atɛm wohyɛ nso so wɔbɛsan akyɛ wo sika nti na wayere wo ho na wayɛ dɛn na wabɔ wate aseɛ mekae sɛ yɛne Hearts of Oak ɛwɔ Accra Sports Stadium ah nwura stadium a eh, Gideon baa di m'akyi ase bɔɔ yɛne match no mu ɔde ɔbɔ wɔn yɛ deɛ ɛbɛhyɛ wɔn ɔse saa yɛ paase yɛ a ne one or two thing na me a mɛture one or two thing na me maa bɔɔl no so na nam wiem ah ɛfa wiem ma saa pagya me sa supporters yee sɛdeɛ Gideon baa gyina me nkyɛn sɛ ɔsɛ ma sɛ paa wowɔ confidence o nkɔtɔkɔ ne ha so abɔ afa so sɛ agye fa no de me a na mɛhyɛ nti mehyɛ ɔmo a na ɛbɛsa ayɛ dɛ ama me fans wɔn aba mu bu deɛ a ɛno ano no nti football na ɛyɛ confidence nti ne yɛmmɔ mpa yɛn ntadeɛ sɛ ɛbɛyɛ a Africa na wɔbɛtumi akɔ MTN FA Cup na wɔbɛtumi agye na league no sɛ yɛmmɔ nwieɛ no biribiara tumi si yɛhwɛ deɛ Nyankopɔn bɛyɛ ama Asante Kɔtɔkɔ ne Asante man. Ɛnɛ yi yɛnhwɛ Ghana league no a yɛrebɔ no, ɛwɔ hɔ a na Aduana Stars bi afa ho no abɛgye baako, na Kɔtɔkɔ ne Hearts te hɔ. Ɛwɔ hɔ a na Samatex bi afa ho no aba abɛgye baako. Ɛnɛ yi league a yɛrebɔ yi, baabi a ne Gold Stars nya wɔn bɛgye. Ɛɛ Nations FC nso nya a wɔn bɛgye. Ɛdɛn na Makwakwa gye di sɛ Kɔtɔkɔ ne Hearts ɛnɛ yi wɔn nyɛ ne yie nti a ama small teams no obiara maa ne ho so ara ma mensia Kɔtɔkɔ ne Hearts ho ɛsiane sɛ wɔn nyɛ obi a na menkɔgye league no. Ɛɛ sɛ nana meka no sɛ ɛyɛ big team nti players ne ba wɔn sɛ ɛyɛ big team referees bɛyɛ dɛ ɛbɛ consider wate aseɛ but sɛsi a no football no obiara nyɛ obiara wate aseɛ ɛhɛn obiara nyɛ obiara nti no yɛsi a no football no deɛ akɔ akɔyɛ ne sɛ obehyia ohun sɛ first na kɔtɔkɔ ei ɛne kɔtɔkɔ deɛ ɔn but sɛsi a no onim sɛ ɔno ayɛ tu ɛna ɔno nso n'ayɛ tu ɔno nso ɔyere ne ho sɛ ɛbɛyɛ a ɔyere ne ho a yɛbɛba abɛfa no de no abɛka wo ho wate aseɛ aha nti no ama teams no management members ne mpanimfoɔ no a wɔka ho no so ɛreboa boys ne gada ɔma no ɛfa pay ne deɛ kekakeka ho sɛ ɔreka Gold Stars ɛyɛ mines team wate aseɛ aha ɛna Samatex nso so so no ɛno nso so yɛ ɛɛ company Timbafoɔ team ɛhɛ ɛna ɛɛ Dr. Kwame Kyei ayɛ papa so so ɔno nso so na ate sɛ ɔno nso yɛ company team sɛ ɔyɛ Unity Oil nti ɛno nso yɛ company aha ɔno nso yɛ ne team a sen sɛ nneɛma bi a kɔtɔkɔ so so ɛyɛ Asanteman team kɛseɛ a ɛda obiara akoma so so ate aseɛ na Accra Hearts of Oak nti na ɔmo totototo nneɛma yie na ɛkasa a wɔde bɛkasa akyerɛ akwadaa no so ate aseɛ ɛna ɛbɛma no anya confidence sɛ o ɛna sɛ makɔkɔkura no ɔte sɛ mea aba ɔdo sɛ ɔbɔ kɔtɔkɔ metaake no hard a mesɛ ebɛtumi abɛtɔm ayɛ dɛn aba so ɔte ɔmo de hyɛ ɔmo mu ɛna ɛyɛ vim boys no nso ɔmo abɔ maturity firi first division ɛna ɔmo de ba premier ɛna ɔmo de vim ɔmo tumi yɛ dɛn ɛbɛgye yɛ so ate aseɛ aha nti football no deɛ ɛyɛ saa na ɛteɛ deɛ yɛ sɛ unity no bɛyɛ dɛn ɛbɛyɛ adwuma aba mo side monthly salary 30 days, 28 days. Wate aseɛ? Ebu, emu wa. Nti winning bonus no na ɛyɛ wo sika a ɛsɛ ne tɛm biara no. Wednesday, Sunday no wo prepare na woyɛ ward na wohyɛ na woyɛ dɛn? Wogye. Sɛ ɛbɛyɛ a wobɛtumi de atotɔtotɔ credit bi na Nyame boa a salary no bɛba no, woatumi de ato baabi de ayɛ dɛn? De ayɛ biribi. Nti no football no deɛ ɛyɛ saa nnoɔma nnoɔma no ara, woma nkurɔfoɔ no, nkwadaa no morale no kɔ high. Sika no koraa no yɛnnya ntuae koraa, yɛwɔ kasa a wobɛtumi akasa akyerɛ players no. So ate, wɔn ayɛ sɛ mmaa no, sɛbi, wate aseɛ? Ahaa, wokasa kyerɛ wɔn aboterɛ so a, wɔbɛgye atom na wɔayɛ dɛn? Wɔakɔsi akan no. Wobɔ no ara, sometimes no na ɛyɛ a na mede pɛ Heartsfoɔ no fans no asɛm ne mpanimfoɔ no sɛ I think sɛ player no woba koraa na wɔn de wo ba team no koraa na sɛbi sɛbi ne sika no koraa nyɛ ready, wɔn force sɛ wɔn bɛ push wo ahyɛ national team under 20, 17 no bi na wobɛwura mu na ɛhɔ no koraa no the Hearts of Oak de wo ka ebia 200 million na sɛ wokɔwura national team no na sɛ first match o second match bi kɔbɔ qualify bi na sɛ wokɔnya 500 million a woba bɛbu sɛ 200 million. Dabi dabi womɛbu saa, wo werɛ bɛfi koraa. Ahaa yeah nti me mɛsrɛ sɛ I think sɛ Asante Kotoko yi wɔn mpanimfoɔ no wɔn yɛ but wɔn nyɛ wɔn wɔn ma no nyɛ more na supporters no so fight ma players no sɛ ɛbɛyɛ a national team call up no ɛnkɔyɛ keeper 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 yɛbɛkɔm na yɛwɔ number two bi wɔ national team mmerɛ bi na ebi wɔ Harrison wɔ hɔ Nkum wɔ hɔ wate aseɛ players na ebi yɛ dɛ ebi wɔ hɔ Bɛkoe wɔ hɔ wei wɔ ha wate aseɛ na aboa Kotoko players bɛyɛ three na Hearts bɛyɛ two three a ɛboa ma yɛnya future players no so ate aseɛ saa na ɛteɛ. Nansa yi eh, megye di sɛ wo follow Ghana Premier League ne kakra, wo follow Kɔtɔkɔ ne Hearts yi kakra. Sɛ yɛamo akonya sɛ Makwɛkwɛ yi players mmienu wɔ Kɔtɔkɔ na yɛmfa wɔn nkɔ national team no mu a, eh, players bɛn mu na Makwɛkwɛ wobɛyi wɔn? Asante Kɔtɔkɔ ne Hearts folk na woka anaasɛ dɛ? Asante Kɔtɔkɔ ne Hearts nyinaa. Oh me me deɛ I think sɛ players no deɛ obiara ɛbɔ ne ho mmɔden obiara ɛbɔ ne ho mmɔden but me me number three no Patrick bibi bibi. Asiedu. I think yeah I think sɛ left out no sei no ɔyɛ good player I think sɛ ɔno nso so no ɔbɔ ne ho mmɔden ɛma Asante Kotoko ɛna me ara me player Baaba Baaba Yaya nso so yɛ okay. upcoming player ɔno nso so yɛ skillful a yɛma no confidence a ɔno ne confidence no ekura no nso obetumi abɔ So ate aseɛ? Mpanimfoɔ no, wɔmmɔ nkyɛn no. So ate aseɛ? Wɔbɛtumi abɔ kama. Ɛna wokɔ Accra House of Folk so a, yɛwɔ Kevin Osei-Sibe. Okay. Sise, ɔno ɔwɔ confidence no. Ɔno wo na asɛ woyɛ ɛɛ Ronaldo koraa ɔno ɔbɛtaake wo. So ate aseɛ? Ɔno nso so yɛbɔ mpaeɛ na mpanimfoɔ nso call up no, wɔmfrɛ no bi. Ɔne Husam, midfielder a wayɛ sɛ Steve Oduro no. Hussein. House of Folk, Hussein, yeah. Midfielder no nso saa young boy young boy no nso so yɛ sure, sure. upcoming player I think sɛ ɔno nso so Hearts of Oak hɔ no nso so no wɔn ma ne chance na wɔn frɛ wɔn nso keka national team na wɔn ba mu 2020 kyerɛ sɛ deɛ wɔn ma baa neɛ chance no a I think sɛ ɛbɛboa yɛn ama yɛ national team nso so no atu mpɔn. Mɛhwɛ megyaa mo akɔ na league yi deɛ ayɛ yi wowɔ vim sɛ kɔtɔkɔ bɛtumi agye? Aka how many matches? Aka three matches. Kɔtɔkɔ bɛbɔ home sɛ. Kɔtɔkɔ bɔ home baako. Ɔmo kɔ away nyam ɛɛ away nyame yɛ adom a ɔkyena ɛyi Sunday na ɔmo abɛbɔ home ɔmo wie ɔmo akɔ away nti home yɛ baako pɛ. Ɛna points no so yɛ sɛn sɛn. Ɛɛ. West Ham. Eh. Nations FC. Nations FC ɛwɔ 57 ɛna Gold Stars ɛwɔ 56 ɛna Kɔtɔkɔ wɔ 54. Nti first and second yɛ one point. Ah, ɛyɛ one point. Ɛnna football yɛ sɛ three matches yɛ nine points. Nti obi betumi alusu three matches. Ɛyɛ football bibi atumi yɛ dɛ. Esi. Nti sɛ three matches no yɛ nine points na wokɔbɔ draw baako pɛ na wo lose two na sɛ obi nso win mmienu a sɛ points no wabɛsan ahuhu anaa meboa? Ɛyɛ nokorɛ. Ahaa nti no yɛnya mbɔ nwieɛ no deɛ I think sɛ yɛbɔ mpaeɛ sɛ Asante Kɔtɔkɔ bɛtumi aba first position na mewɔ confidence sɛ FA Cup so yɛgye yɛbɛbɔ Africa nti no mpaeɛ no yɛmfa ntaa akyire na Nyame mmoa ne nnoɔma ntumi nyɛ dɛn nkɔ yie ma Asante Kotoko yɛn boa Sunday ɔmo kɔ baabi ɛno ɛyɛ den a ɛbɛyɛ hehehehe but ɛnyɛ easy ɛwɔ hɔ but yɛbɔ mpaeɛ sɛ Asante Kotoko bɛtumi afa win ɛwɔ hɔ de aba Kumasi. Alex Asamoah Makwɛkwɛ ɛɛ yɛbɛgyaa wo na wakɔgye w'ahome. Nyame adom na league no bɛwie yɛbɛsa aboa so yɛne no adi nkɔmmɔ wae. Oh, me nso mɛfa fidie so na makyerɛ me fans nyinaa. Nyame nka mo nyinaa ho na ɛmboa Kwasiada momfa mpaebɔ nkɔtaa Asante Kotoko akyi ɛwɔ baabi a ni na nnoɔma ntumi nkɔ yie na Manchester foɔ no nso mema wɔn yɛ akɔ kasa ne dɔɔso dodo nti no ɛyɛ a wɔn nka wɔn ano ntum. Nyame boa next season na wɔn aprepare yie na wɔn ayɛ dɛ wɔn aba. Mɛda mo ase. Ɛtɔ w'akyi a. Atena akasa. Okay.